Odofo mema wakwa ba de ba Wote Asɛm dwumadie yi so. Ye de Awurade asesode ya ewura bosome foforo mo ne de nkwa na neonyam enka. Hallelujah. Enenso so ye bompa ye so nyame nkronkron befa nyame nyina nomom ahye na so mrase empo wo bosome yi mu ewo na wotwe yi mu. Ye bompa se nyame nkronkron fa wakwan na kyerɛkyerɛ yen na yente wase yie. Ewo Jesus Christ udimo ni ya bompa ye. Hallelujah. Odofo ye befa ya kinkan samu efi Mateo asɛm 13 ba kokosi ya 9 no. Ose eniye mu ahokyere. Monhwɛ yie na mo anye motene ni nipa enim se wo behu mo. Anye saa monni aketua ewo eja a owoso no enkyɛn. Enti wori ya adoya enhye totorobento inni w'anim sedia nyaatwomfo no ye no hyiadan adan mu no. Ose ne abro no so sedia wobenya nipa enim anuonyam no kura mesemo se wonya won aketua dada na wo de wori ya adoya ema wo benkum inhunu dia onifa reye no na wadoye aka kukuam na eja owosoro ohunu kukuam no betua woka. Hallelujah. Adofo no enenti no ye hunu se enne yasamo yakinkan sam no kasafa omma ho. Omma yeyi ama yemfa enkyere. Omma yeyi ama dia bo afofra nenye nipa ene enti na ye anase se ye be ma nipa eyi ye. Bible ma yeti ase se ye ni ye no se ye ne bedwom ma nipa da ya ase a yaketua na yenya no. Nemom se ye ne kokoa mu dia onyankopon kasa ne be ma yaketua na ye bisa se enema mienu emu dia he na wofa. Sa aketua mienu emu dia na wofa me de nka me penyankopon de no a me ye ne secretly ono de be ma me no. Odofo ne yake nyina ne se bibia kita wo nsem bia no wotimi de ye adoye ma ne ye yie nim de ne nyansa krampo afotu a wo de be ma obi ebetimi aboa no ama wetimi gyan nan so afenso se betimi aboa no se oni bi mpo a onyame nam wo so na be mo no so wonyi bi. Adofo ne yake nyina ne se omma emu wo nhyirachen oje ne yenhwe na yemma no yanye amfa nkyere nipa empo se wo boa obi wo kwan bi so se okita bibia ne komu bu na wo boa no asoe no ne nyina ye omma ye bra ye nyade mane a obia eni ne ho bre ne nyina eye omma. Afei obi ira ho na obechichi ne re obi enam kwan bi so hu no ho ano na obetu no fo ne nyina eye omma ne bia. Enu nti adofo no akwan hudro bebre ena ye nam so ye betimi eyi ama na yaka se me ne wo nyina onyankopon hwe ye kwan se ye beyi ama anase nyame hwe ye kwan se ye beye adoye. So we okuani a utimi ya adoye se woye obi a wa na woye wadwuma utimi ya adoye woye obi a woye abanye dwuma utimi ya adoye. Adofo na chenso ne se ya doye se ye gidifo se ye bebo asempa no dewuro ye be ka nyame ne do ho asem e de akire afoforo. Onyankopon ondomboa yen na omma ye ma no ye ma no kokoa mu na onyankopon a ohu esumamu asem no ono no behu ne nyina na wahye ye ne onyam ama nipa nyina ehu se oye nyame nokwafo. Adofo no ye Awurade Yesu Kristo mu ye beka ne se Yesu amma ena menu nyina ye be hye ocha wo line so banso ne yie mu a na ne meso ne se wonya subscribe e wo channel yi so a bebo modern na wa subscribe
na afei wo wie a na afei wabɔdɔn no so na afei wama kokromoti agina ho efra na like no na afei sɛ wo asɛm bi esusu ka kyerɛ yɛn a na asɛm bisa nso a obetimi de ato comment box no mu na ne nyinaa mu no yɛde hu nyame ni onyam onyame nhyira yɛn nyinaa. Have a nice day. Bye bye.